Come Auntie Becky na Enamike Auntie Becky or Cambridge Enamike so Manor House enti you contact you no ma omo be connect you na chese ye kwa no Erade nhira obi bia na ya Onyankopon nhira mu ye be yimike na oma yade o oma yade pa na Kelvin be number na mai Ibrahim enfrefresa watina ye bohye ne nam so enye Dr. Pike wa na enye ye show na mo frɛ akua donkos ye twa me na wutwam ade wahu si ye twa na wutwam oyini sabo so obekasa fama me why mo na enye case number 1 Joshua Donko ata ene ye frɛ no kronom Kumase dia wa bɔ ne kredu no ye frɛ na jewa Sylvia call ana Selina Krachi wo yire ne frɛ jewa Sylvia court order in court Allah papa ye wo Quran ye wo Bible ene ye wo nananom bodu ya enwewi ne ya opede ye mame ipa cho me pe Bible na ya na muduru ana asede mu be kanu busuru watchbe okay peja kosoro me Joshua Donko pacho me Joshua Donko Kraminsem Bible the Kraminsem Bible sasamo ameken trodo kontomponim onyame boame ewie krachi di asem yo me mame ne ma woni so me pacho me ba ya nse me ba me Kumase ya na me hu abaya bi ne ne tenai ya duru ho bi aba na wachi mo da e friend ajiwa le me hu no nse atitena ase ye titi wona nyinsen bai mo tete ho sen na nyinsen bai ase me fa na me hu ne twempana no ushia no iya ben me shia no the year 2018 2018 ya yo na ni shia yo ntimi hu na me ne ne hye ho anyinsen piem tinyinsen piem no me se nyame adom ye de ye firstborn ti firstborn mu no nanka me hwa asenkaja na me beye ya dom ne janka ya ko hu abusua na ya ye ho ade me se wo ye no okowo ne maame onyinsen ne ba no okowo ne maame ho emem suta goso ti me ye de omo frɛ me se ajiwa anyinsen da aka no na me nso ncha de owo fie ti bronya ni mu na me dey me koi ti me koi na ze aye ni gisem ti me koto ne wofa no ne na busuafo mo bai to bia bai obehu me na ze eye se be ma na timi aba fie aba we se no kure se ne yira wo na me koi ti uma na se de busuafo na si agimi atumu no na se ye ti ho se yire ekru ne yire se je titi ho anaja yin sen piem dum I say, aware na yo uni 2018 bachoy and I say yin sen for frasan ba bachoy say on so sisimu nye lazy yo to aso nti ya na say yin sen na ba na yes away and the Kumase na away abra mi ni mienu pe Sampana Hospital na aja na me ncha de o de way nkra na emienu bachoy mo eja o de way to de wo ye no na aka me ne mienu pe sa abra na mpopi afim na ga no maame nso ni papa yare e wo mem tina papa maame ne tini papa no ho hospital ti omuyi ni free hospital no me ne no mienu pe ne ba afie ene no krani na ayedin me be me amti yi na nka obi wo fie kura nka adidie kura me ndi ho enso misi mebo ka kire Erade se Erade boa me ise dia atu ne obey meni boafo bia obey bia na wanka sa ide adwuma me ba to drive me drive ko technical aha wa na mudi nsem hu okwan so no to aso nti nyame adom mitimi fa akra no edware no se de o se se ye ji akra ye de akra ba fia ye dware no siesie no bia de na da bai wan ne maame afirim ne maame mfrim sa abra na papa ne yare na ne papa yare ga ne papa nti na ne maame hwe no okay nti wa da ne batai edwa wo ba yo mo ko bu atopo bi ani ho enwa dwuma ba
Jeda nyame adom. Me hwa akra no dware no ye ne bibia o say amamre bia o say de ya akra foforo bia de me de me ye. Breso itwa ne be ma twa ma me a mixan mamre so mo kirem se me nya akra no me ye ya ma ne ye se ye twa ne be ma kama. Ai kama. Neja. Ye de tititi wa. Na nyinse foforo ba ana. Me paso ana nyinse foforo san ba. Hey. Who of you say? Paso mo 32 years. 32. Paso. Say o mama yensa. Paso. Say free 2018 year be ya. E any obe wo ade na mapa wo ache. Paso David. Na de ade ya. Oba no so ye de adwuma. Paso tun donzu. Ade na ya mo ha dwen sei. Hwe obi nkasa awo ne nye wo. Ba samo ye mlante ne maba awan nkora nketo asa na moma awo no di mo animu bebre sa no a. Wa bra bona kodi wati be 20 years. Se nyame amamu a wo bebre mu papa. 32 wo mame ensa wo kaka ko tachima no po nyame adom. Oba ne ye den a otonsuo. Be kakra nsuo no wonton na gu so. Once wani ma ye o bebe. Tachima fo be de wani ma ye o bebe. Asere apanta obe patopa wasere yadia wa chire driver for ni atopan de to aso intima me we mu ana ze menene tititi o eja nyame adom me de nkra na san ko gu school me nkra ne mienu eko school panin ne di kan ko school nti e chire ana ze ketwa no e de odi panin echi no ne mumi akra na ze ye be enso onso be ko school nti me de ne koto school mo kronom kwapra tie na oba ne kire be se babia panini ko school no ase ehwa ayi no hu ni nti be ya mensisa no ti panini no me de ne koto different school na me se da bi se me de ne kode ya me kom yiri nyina da bom na do ma kofa ko sa nti ba no me ne ti no ge no yo bi a ompe se be kana asem se wa ya ade na akoka na ni buafu ene da no na ni di ona ni di woni di maami woni di maami mi amti yi se me kire kronoma na se makro bia na etia maami ma bre me kodwom kodi dwaba cause obi ntia na me tena nti ade ye die maami me mfansi wo unuma de ye minima de ye mani ha de ikodi dwaba na masan de aduane sisu ndi sisu wia na masan de ye gina so awufu no oba na adwuma ne sei maami se ne fra me me se as obi ntia me tena nti no me fese me pese ye ne ntem no madam no nso adwodwe no ho even na waduro kra na eni bio me ame kokrom koto waduro to woma uni waduro nso ma me ensa hey na mo de na hey ya na hey mati atomu ana ya wasere we ya jabra safari bombo grant we ya damn shit case we ya damn shit ya damn shit pa na wo be ma no wakoto waduro me pefo fra ma wate ana emeye wa hwehwem omo tete ye ni mu anwen e de emfa de otie mantente afo sa ye ni mu a omo so atopa ye nkwe maame nti we nyina me koto we oduro ne je ne ma wo se obaade ye no bia de wo de boa maame makoto matotobi me kase efie ne ma yankofo obi ade mfanye aduane ya maame ne nyina ni wa me ba na kame no ne nyina ni wa woni bie na obuo kakra wo se gen de maame no maame obuo ni ho atiatum woni me ntokwa se wa ya ade amakoka no maame ene ntokwa de timi so me box nu atiti wa se wo mo me kwa ma me mpie mfiri dem ho na wo ye masem maame ntina me fa baabu yi se me hu gay maame me nye masem me nye masem wabodua pen wabodua pen wabo enua de waburu mi bi pa maame wabodua pen enua de waburu mi bi pa oburu mi nua na ma hye na manadani omso oba adai maame mi amtie gate mi sisa me ntade egu water closet mi wa flash e de na tia so na woni unya uhia no na woni ni date no wa hu sa red flags ibia say
oba no ye alaba bodua ma me wan na suban bia disa nkyere me enti se basa na ya na me de mani ato nkura no ma me papa wo 18 children no se ne na se papa se ne wo be 64 eti wo to papa dwuma no so to de me nto so na se ne na se obi be ba se Mr. Donko ba ne me de ya ma me nim unuanom no me pa so omo we oye wo akwantu eti ma me ni wu se me kwa ko ha enti se ba na se nto kwa ne ba ma fo tim bisa se enti wo ho abo ho so ana mesime mo mo so na mo kwa ne nti na nya me fe se mo nkɔhwe wo ese wasan akɔ wo ha wa me enti kama akoma so ade se nko omre ne ho ase na nko onye din na nka me yere me nko ho abusua na me nye de me nye ne ho ade na wadwuma yesa wadwuma ne za tutom adwuma tutom se kura me ka se ise mitifie no so na adwuma no ye se na entokwa asem ne bae no maami se wahwim maami no koyi ne ho nsuo ne se o Ashtown wajai nje baza no se maami ne be fa no maami ne fa efre no ma ne kotena obi nchen na okotena ho no so wansene ho se o how be na do ba papa se o how e de me bae ne se me second bon se ya wo no se maami anko ho eno de wia me se menim mom de so kom maami ho na se side na kwa apende a se ne hwa mu ne be ma mu medwa ba kunam se nso me maami ntiapo eze me nuanu nyina obia ye na dwuma obia nso ni time obeba betena me ho se me be hwa akra na me bia o ma transfer na free we wono aye de aba se be ya obenya yare se na che se on pese ka akoya akra no kwa ni surgery me ba so an se o de mo de ni free goes won ba na se me de ni koji na se bia ebeye ai bia o ma de nkra no abaya no hwim no nkra no we ise nkra no me no ma me ho o ma me ho we goes half goes ba so an enti u pese ka ye de akra ne ba na wo de ne ko hospital na why ne behwe no anu ntina me dia be da mu se mo mo ame na nka bayo wa no na bayo oba no mra no me hwa kola no me ba so na yenye sa akra ne hawo no na wo de kodi pa ne bra me ba so se ge an wo wai ise ge an ahwim wo kwahe ise wo hwimu no e ba sa me ko bo ne maame amane ne maame ka kire me se onim ba bia ne ba ne wo na wo mfre no girl no mo frɛ na munya no me frɛ na minya no last time no de different life frame o frame no me frɛ nipa na ka ate me na asase na nipa na opeki ene me kasa enti akire no ase na ga ne maame wa homa so hello mama oh me ma ya no pachona hu te say radio demo pachona so boko e da se pa e friend poni ese wo hu ntia po wo hospital kafra abrantie bi timanim ye friend Joshua Donko me ye adwuma Sompa TV so ame mi so no baba wa won kola amiensa de on finfin wo ha kakra o sabe eburu ne hwam tinko pese ye de akra ne free go so ba na ye be ya akra na duru wono so twikai wo se won so won tiapo tinka bai wa ne mewe akola no se de be bi kra ye be je na to ho abata watra ne ba no ho wo be ye to pia fagyan ye hunu no wada woro ante ababa wo ba no he no wo na me pa chobu sa be man so na net enti ono so ba bi o no so nkyere wada woro ma wo se onim ba bi o na kra na hwim ni suban na me ensamne dia me mi tibe nka wo na che sablante wa betra me ma me ono so onye ablante yi yesi se kira me ba ho na me be cancer ma mo ko mo ba pam no mo nyine so mpa ko nante wo kina wo mama me okay ma ba na me se no me nyam se doctor nti mesra wo me hwe su shefa ye muya wo mo ya no ma di kan aba ne abetwutwu ye ni matena konwam ne se na ye de asem ne gu musu nti mesra me ma me fefe ma me se ma ba dodo mate ye o ba pa mate me ma me ene me ha wukula da ye ti mi abu akula no sa hey na wo de chenya me ya dema me ne ma be me so me ni ma bi usuafo ye ba ba ho ma ante ene ha wo de da wate
wako hospital abenti na nya hoden no na wokyena me hwe wanim na bra wate me badodo nyame hyira wo me badodo me nyame hyira wo pa se wo ba wodi ebu ati se di ama me Mama, me susu me da master pa, se mo so man tie ba akofo de. Mintie ne da. Why ya prosifo ayi abetena no. Mintie wo no kwa de letie wo so de dodo. Me say case ni kura wan pa ho so ame. Wo dia wakyena me kan nyina ya da ase. Me da ase. Yo, Joshua. Mami. So ate. Mami, hwe enke hu yi ho. Enko ba na enke di ase mu e ba. Asema make ho. Isi kuta babu. Wa bo ne pe. Mami. Ekwan age odi me nan so oba otimi so me mu aw se me si mami me kuta babu se kire na me adoma na me mmoa na enyine me hia Joshua kasegu akasem no wabo na me mmoa wabo agi Sylvia da ekwan mami de me nsa kan ze fada otimi so me mu me ji me wanyi mami me se me oba na ho de yese se mabo agi wa se me bu agi wa mami se bi nke bi anka me dam se nka me de se me kase me di agi wa chi a nka nyesa metimeti hei ka bia nka mo afiase na botere ate maame ne to ho kan de no me sre na me sra so ya me kokuta bible se ko say ya sorry me cost dem na dun che edua adumo adumara kwa aw na me aduma ekire na me aduma me sre na me say o ma de panchie na sa de panchie because Stephen adum che edua de ya nkyerɛkyerɛ a ye de ma mo no se wo gya nkyerɛkyerɛ wo twu se si wo ba so buro ne dia ene gya sole no na kwategare kwase nkyerɛkyerɛ papa we kyerɛkyerɛ mo no mami so tu turu mu hia tu me te unsa buro yire dia na ne obekom eti Joshua nyabotere nyabotere na wo kyena no ntina kyerɛ sɛ buro na wo bura kora no no tu adwane wo ma nku no wo tu ehu oden wo ye strong boy wo so obem so obebu no obebu no maame no enye one na wo papa e akra no nti o mo wo charge no enye one na wo akra no na no de no na papa no free even papa no asede se papa no free Mary baby wo ya adwuma bae no ajewa ne papa emfa se maame ne ba and stepfather maame o ajewa de me kai papa ne maame ne papa ne je phone free maame ne nsem se me nya nkwase asem na o hu me hu me ni mienu yi se even papa wo fie Joshua ntwa so papa ne so beba ono so beba kina nti ntwa so ate na ye ntete hu nkete Mr. Champion so mami pacha Joshua nso obi a obedi wachi a okira ho ba nso ne nemra ate me ba so mati so mami senior asemu esi ekro no abrante wura mu obeto nasem so na chese senke nyina ye hu ne mo kakra na enso so no mami nso so ebe mu no asem no aba be crash enu nti no oba transform ma mebo ne be nku sanete ena sabi efie nso so no eda mesamika oba bi enu aye oni wo okura etie ana ne boyfriend tia a wodo no a efie ani gie pa se obedwane no bibi wo mu enu nti no mesre maame ne se obeba ekira yentimi enkase asema ya maame ne kan wo boa oba tambia ne nsono esini eso ne ba eso enu nti se oba no ebo mu a ehoduwa edebe ne be ma oba ahodu edebe ne be ma wo so wabo oba ne nyina betwa kira ama ye hu sene etie ne ho ba bia ya de beto na me dia kra de ne me kan se na ekokra pa na chese ye be de awrade ase ese wa anya ne ho ade kra fi se dia nkan ekoba ne sa na ko be beto de ho ne bia obi ni mu yo ntino ye metwa nkira ajewa Sylvia baby a wo bia se wo teme nka wo maame me fra wo kuna du aye burugu so no so e ba wo de ti me sra wo obaje wa akode Bresiam wo maame wa hini ni na me fra wo wate abaya kwada me ensa ento o masawra mo da na se de wa wo nkwada abremu no enche kra no mo ne wa ye pe ti baby a wo teme nka bia bra wate na nso be kan wo de na ye hunu se Joshua no na boa wo na ye hunu asem ne pomasi bre ma Mary Judge me da se da tiefo nyina so Facebook fo da mu nyina ase na Joshua ne ho ya mmobo kakra na senti a ne ho ya mmobo ne se
etoda enipa bi su ene ne ban etimi ma wo ye nia won pese enka obeye because said your kano ababa wa hunu a otimi ye bibia sese oba ye na etimi ba se otimi holdu chese ba bia holdu no nso no be ma de said ye tie bia onso be kire na yi na ho oden ne krache power entimi dia me kan se Joshua no otutu mirika pa na okofa asa basa ya no omani afira bibi odo ne chese youth sam ne yi nti ya na omo nhwe ne ma nye de enkwa achi sa flag no ohun ba obu na ni ye de egu so because emma bi ne omo suba ne omo ne ye wa chese wo tesa wo betesa ebi mo ni eden dudu o oh said you obesia hold do said you obesia ye yi wo so no wo beto nsa apia na to atwene baabi kra na me so me woni say nam say onye oba no ho ade na one na wo ba ko miensa ntin no aye attached to her to the sense abusuafo no so wo nko hu abusua bia anye oba awade wo mo nti wo mfa ne ho ai sa crowd the report ko nso wo nye dai wo nsa nim eni ntina agbo so so ahunti yesra ye ma ne say wo ye good me hwe wo say dia wo ye ya nka wo to obu ase a ka wo benya oba wo betimi ne no akọ asa aboa oba dia ma pepa ne be ma otimi esoso ye memu ya ade boa me ti ai me ma me ware ya na ma me abo abrewa entimi kunu ma nine no ono a na dware wo mo egugu wo mo ade mu wa ma obi a ma ho oye diyefu ankasa nti wo kasa me hwe ni oye diyefu ankasa fie bibia ni ho a be men ensom da wo tie mi anya me nhira so enti ka oto obu ase a enka ebeye kama nanso watutu mirika ama eniema afa so se nso na aye be mo enti so oba na firifie ho subuo nyina obi ade wo nkoje se wo o de babe wo ko jeans kra no mu nim a wo babe hwede ye obi ade ye ni ye ye nye obi ade nye de ense no ti se ina we no wadi kan de no so akoye ti se de waje obi ade a wo ye de wo sai no enti nyame ya adoma ekina se maame ne ba busua ne ba eni ebehu nia yenso ye beka na ye de settlement aba se de be ya baba no ba bia wo bia enti aje wa ba bia wo bia se odi bi mo odi fo menti bomodin se obeba be pie ha na ye de bibia atoyie amaye atoa kama emaba wantie emaba wa bia ene mema wo dem na asemba be ma no kra pese opia ubehunu o makogine poachi ene ekume saade ene mai wan hyeyi wa ma unpie da bi kra pese opie obeba na bufo na no adwo wano atopunum no ogina poachi mai wa bi pesa na ema no ye hyeyi abusuan sade ye be ne nyanka ne krafo betimi adidi nti sompa ya saka ehun bie mu sompa chede mwati mwadansi die afie kutwa mu wo ye die nyame hira wo mo enti se ya nwa bibia e de che ye entsma sadi no tomatoes mo famre yen sompa kumase enkransa fonfanko Ghana Commercial Bank building num sompa nkransa sunwane mfanko night market sunwan nkransa sunwan sompa na momo line de eye 05 98 55 9802 05 98 55 9802 edi beba etarawan na onyame ebe shira pam integrity keeper school for say we admission portal na the MS school dan so say we extra curricular for bika ho career and professional day talent show old fashion day and a table etiquette obechere say the akoda no obedidie graphic ne na ifu me pa chow school oti 2020-2022 BC kwada so municipal one ready kai oje placement e wo preset Legon Wesley Girls High School Cape Coast Holy Child Prempe College wo bus school no was ebo enough
was snit flat IPT Nanchania road na ba konso Brema UGC one who case the and chef 0553 408 898 and 0547 107 443 ni what scientific clinic and diagnostic services Dr. Nimo was say a maudi and be matedua hutumi wo nyame de amano halitosis yade ha dwen wanu wo pampa wo mu ni nyina yade aba nipa bema na jojo kura wa wo de asini trase oba opese wakosia kuma wo dwom no ya ne ketwa cancer wuduro ni nyina enompemu yade Dr. Nimo say wo hwe root cause san wo de duro no aka ya watonso mu na ako junction yeni adansi wa bank de enu hwe enkran inside Futurama circle yeni NS chemist eni de enu hwe go enchen wa 0244 0876870 79087687 Boris Beach chicken ifie akoko na no nsu BBC no ye man no antibiotics ne vitamins bia akoko no an yare na menani amena duane papa amena ye kama halal enti kremufo to mi hwi ye was 16 grams 14 13 and 12 akoko sre nensa the gizzard the emre any the den me seed nkram aduane nso ewo ho branches ab wo Bantama High Street Asawase Market Santasi Runabout any need your idea mhwe Poku Trading Adum Party SG Mo Tech Shell Body Junction Fahumen 0544444453 na debi Zipay GD for no yes say ye boa wo ma usika wo de mane no ye de ye nye wo hwe faafo no ye be boa wo am ya che usika faafo no dial *270 hash option 1 do one asem awa bi wo send this scan option 2 10 million bia obecho 10 series ye we de ena ye meme ndanim network nya dwuma tam wasunim Zipay de e boy mrane say ye di what NS Herbal Industries we say pimples so how keloids razor bombs nampoli mampele munamani asay munamokankan utiri mu adorenta who went to bo utiri say ya echen ebronte me pacho una honkra bondo na fabua wrinkles when you matetela lie afi candida enso jeje na yewo awake natural capsules and also bani bema new system ni benya woden utimi nyunso yi gonorrhea menstrual cramps wayasi charge oba penfo nka ho unya mfinhye du mienu a wonka ho ba bia ito no nkran eye Repast Ventures Tinatet Herbal Nisi Pharmacy Regions Kuforidria Gabsong Delight Drug Right and Abenoy Kaswa Tribe of Judah Kumase Dani Herbal Misty Apidan have me and a and so kwa ubenye bi 0245 079 915 and 0276 537 701 D4 Bremwe Judge Adawruma Abranti asemi Judge nti ebe possible say oni oba betra da ba kwa wo memu miensa na oba bedwane jawo etimi sisa eni se me share scripture mu a ase minua be market we ono so oba hadwen pa ayo obeye omu a ase ye yire ye ma umpie enko ha encheso na bema wutimi kodidwa enye se kodidwa nyo ba se kokwa so na oba na oto bi di ba eye normal ba wo ka chem se kodidwa you are taboo no kodidwa na ire oh dabi na chese ada ni ribetis kan bi ma mary eski ni ribetis kan gara Joshua busaro mame eno de enhame na ya dia eno de me kase ehame so won kodwom kodidwa enye ni suma ma mel mo me fa hye ba ma ye se de ye gina no ye to de ko fi ye ni ga broken heart when broken heart ye ni ga mama when broken heart get obey yon kwa okono broken heart ya enka me pene se enka ba bi obia na nko oba
ko on sisa na esa open broken heart e wom e be ko na etosu bi ma me etosu bi mo me phone wa kra kra fo betwa minute nto mu yi phone se nka me sere mu se nka mon kan che ma me ne se nkomo de ne wo fa ba ko number e wa akra e kwan again de me nam so ene atem ne ni wi abure a obo me de send no ja ni nkomo ne jai de o tutie broken heart ayusa unyini mientu fo na jai no fa na jai brubru na daka na mu no driver for binom adobo for bi ye chaso what I say omo makwa man ye free but also kwazo a wutu ye free oh the mientu fo na jai say wo you oba bie no won masa bi producer de wo kan say ye te sa me ka sente sa bebe bi hwe ma because ye hwe ma it is how hwe ba 100% but wo sha baba na so wo was it oh jai the min ka sem chero first also be no hwade wa nya no hwade enye hwe second also be wa say bia di subanti no nya no hwade difu na jaji na o da so ne wo ni subanye wo ne wo say ba ku nwane abusuafo se mentwe wo mfiri ge no na ne wo mentwe wo a ada ne wo na ye nkura na mentwe wo oh jawa se betwa chon no ayo ma wo ada na ba ku mienu won tima cho na na ko yesa Joshua oba o su ti twa ne ade na se la busuafo no empe wase o hwe ni se bia no ntimi dase oh su baby wo hon mu a ese wutie futuo na ne ma me to ro ne na te enso de wo de ye no so kobo ne ma me amane what I say me wa brand bu okropo me ko ye case and I do level o'clock what body ni oba ni me case won wo sia obo ni ma afra ne ba no e ma ni mo je wu yeso ne ni me am ni ko police station ajono be am na to wu dem if enura oba bi ono so ba ho office and adwuma ni kun ye ne mintimi modin okay be ma na bro no na oba na ni ayete se bidie and was just a pest and was just no de nam ai me enka no ye nka ne dem na me se ne wa wani kwai wani ne so wani tu na onya die enti die ye kan no oba no ebia nhyeso bi koso ebia huhuru bi koso ebia kokura na obayi atire oba do kokwaso a de obayi ate na opie dodo ane mate woyi sa ate sem ne niema no enu bi koso enti ye niema bebre wom ana amena dwane ede na ye woto nchese wo sisi dem ababa wo to so wo ye bibia to woduro una wo fufuo una adwa nche hey eduane ababa na dwane eduane nkoda o what is killing lord this what is telling me bia na said ye me bay opa bai wa ne no ne sa Joshua mame wo hwe abaya no se me kase ge ne ye ememasem a na oboa na meboa se me kase waye matoto ase mi na die na wo ya wo mpe ge no ade a wo ya me ompe me mpe ne se mame wo mu me aha ge timi dim papa wo chef from timi dinatem wo se kwasia wo ni dimi fo ni nganta mi do na me se asma me kese me boa ai wani bi be odifo me nyere chi mi kuta babu se ge ne nganta asem na oba timi ka jem se o kankan o fi mame ma bre o fofo de o ka me nyina chi nyi da but my wani bi atia to bi ko ka papa je do dawroma oba wo ya de ne timi metu ofu bi ko ka papa nya de e de na o ye ge mi ka se de wo ye se wa sesa ansa na be ma de na sembebe TV so na me no wa fam me tiasie akure wo no so we se wa pere me nka mo no but me be se ye nyina ye de suade ana amansa so tie ye ni onu tu ntie kakra tie ni ye ni matana mo se ye mu ni me matana ye yesu ba nya ye papa e ma na boa ye nti su Sompa se de me nwa be maketo ye yiri nyina no me gitum e ma ne benye but de ne ko fa o haw ne ba de ko fa o haw ne ba ne se oba me ne woti o ya ade ne nko ya e wo se me ka o ka no wadwa na o me ka na obu afu o ka le se o ye e na me o ya amaka cho se wuntimi a ko because me ka wasama wuntie de o me be odi firi ba yes wo se me ka se wuntimi a etije na wo sa wo ye se na be ka no if se woni ma me ne wa wo na se me ka se wuntimi se me ka wasama se wuntimi a kwa na se ti no okọ me since o di kan ko first okoye no okoye koko fa no me na me de pradia o me ko mo ka se me de me ko fa mra se me obi a me ka se okay mo kan mate wo mra me ya me koko fa ma de san ne ba fi na me we na me san ko fa na mba na me kodware me ba ya na me ba pani ni su na me nya na ntie se obu pani no ma pani ne de ebowa no krani me she ba ta so na me te se
panini su tim ko mbusa sa na kofi su o ya de o ne jimi no jimi ha na ma bono na mbusa kofi adai ma me na abo me mu na me se hwe won so abo na bia me ka kire wa wontie so hu wa abo na me ka kire da bia wontie so hu o mu nyina nya macho ya what I say na o mu nyina ni nu se o mu be ware ada je che de be me ken so no oba ne so no ebi won no o nim ka onim tete anti wo no ko hye no wo no so wadwumu bie em oba no nti mumie no nyina ne koye etu wo de hunahuna ne kasa bi ane ko na mabu maye se ya enye so ka ne boko sabi ebuja say wonya no wo so nya sara tente di ntro se ja no sir atemi ni wodi abusuafo no o atemi ni wodi abusuafo na abusuafo no eya abusuafo no na e bomba ese nka ese na me ya ase mo mi fi o hospital na senko aba nka me sisi na me senko no so mram na nka omra me maame ya me maame so maame no so wodi na abusuafo ba na nka maame so de ha no a me da so ne abaya ne te no on so omra meka abaya me mpene boni o esi nkra ko ma momi we nkra ne nko school ido mako gu school nkra ne nko school me nso me mpesa nkra na brabo be basa se de tie bia mpesa me de me hwe nkra no asemo na be ya ba no se na nka se nka me be ma na me de ba Joseph ba me de ba ya hwe aboko o chine betwa ati twade e betwa enti wo so nya botre ohun ne ma wadwenye se be ma adwene because sabe enye mema ye nkwan yo mema nkwan oba na ekwan ohun de meche du okwan na difo amani amehu na me be ma ko sunsum so de yo me be wonya wawi a wobekọ wonya nkansan a wobekọ de wonam emu ya ko de mu no emu ya nkola miensa sabe we oba otonsu no na sika isen ti wo be wembe nkrono ana as a breadwinner na obu a sese wonya as a man no so e man ti ase be ma oyakola keto akra ni ko anu di ho e be ma no ama fa na ni mu twitwiri fom tu di e ma ochina no awofo ne mra na so no so ye be ma wo se oburu ma ochina be wudi chi because said the ma me si kan de ono so ba ko enya mienu sese ma me no so ni mu de oti o kasa anti yenso ye ma ne mra na yentu ma ba ore fo so momoden se o me ba fom because na meka wo ya baba wa na se be ma bi kokofa wo na enkoye no wagya ba be ko ya tra ho ohun enkoye so ba bi na 45 ansa woni ne betuo aka unsem je abusu enko computer so edwadi mra na ye me file course na fe ye enko ye case ne so yaba Sompa 90.7 adisi said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma hodo aye wo mu nti Sompa 90.7 ya hyehyɛ dwumadi a yato ne din sɛ ugidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besin konwa na topics bia akwa ne unchi nyi wahyewa ye gye nwakyinye no obia de gidie aba beboa ebi ne sɛ aware dodoɔ esubo ensanom awusiesie ani bebre a ekeka ho sajumedie ubetie bi wo Sompa Sunyane 98.9 Sompa Kumase 93.1 Sompa Nkransa 90.7 any Sompa TV kwesia de bia enwumre no nson kopema enwumre no nkron kwesia de bia ubesia me ohinini amakrancha dozo a sofmami premeni yeni abedwafo na ye nyina ye suade ugidie ne sen me gidie ne sen ye nyina ye gidie baako Suko dinya misroni suban patete mofra na ene me kanfo integrity keeper school di amount dan na dance wo suku yi hu suku yi wa trɛtrɛfo animonyamfo a wakwade wonimdie mu ode nyamesuro ene abokyere na kyerɛ mofra de osase wa ba fumfidie a boa mofra suade bi onso wo dwumadi a ode agu akwamboa da mofra domakyede ene sɛ wo yida ba akusi wa mofra da adwuma opese oyɛ ne daakye akwase broni bɛka sɛ career day afenso suku no wogidie wa kruim ne senti omamofro no nyina kwanya ma woda wona domakyede enye sɛ suku ya na wodi kan wa 2020 ne 2022 BC nsohwe wa kwada so abatom peso aso nana ani o minua akwanya wo homa me manana ani wodi mofra wedi mfie mienu de ko mekyerɛ crutch ekosi JHS
Study Obanuti Bia, Fanabra Integrity Keeper School, Nabahun Sakaya Sonkona this year. Obahun Sukui was Seabas Net Flat at Chiho, Metro IP to Nentrani as the Quine so. From Penny 4 and Homas for you so. 0553 408898 Anna 0547 107443. Integrity Keeper School. Yeah, Integrity Keeper School. Assuring yeah. Ya obi benya nso a ne free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso eni Universal Natural Clinic adaromanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho oposo ta ya wo ya eye no mpemu yare Universal Natural Clinic sebra ene massage ni bia be fu ni amapa ene animdifo ene wo de be miemia kakran kosisa wonso benya wayaris ana wodie no eye tridi yade malaria typhoid yade ni bi ana hepatitis yade no ene hawo a eye Universal Natural Clinic ana mekan fo de amawo yefun yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo nimdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsu mu ho a wokọ wanim kakra won sani faso be ho Universal Natural Clinic ana fraying e was 0556 244-102 and now 0200-158-272. Universal Natural Clinic. Nyaminti ubenya wayarisa. Wo medu ho ya pao na nemre mu sa wo mfa wo a enye Tabita Clinic na wokọ me de heba de min ko biemu ya kwa bre wo bekwa wo hu hwe ejadu nya abotre na Tabita de omo da soronko nti masichire ya de yi obetimi ahwe me mema sem so kofam o me dwonso so a me te yaw na se ne machika sai tutume na me nan so aye titiriti ebetimi aye sunsumu ya de o ye sure me dwonso tentem na ma me gidi se me prostate ho atochima na me ti se ne ne fanisi dwame na mani achi woso mi stroke cross one shot stroke den hu bajim ka wakoma to yem Tabita ene wo last stop omo na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na omo kira kwan wen Tabita e wo kumase sofolai woni alignment ene die ni muhwe e wo sofolai ene patase kwantempon no so enkran so owo Medina Firestone Footbridge wa afei owo takwa ene takra de telephone 0260 1962 19 0260 1962-19. Eni Tabita. Ya pomudini. 21st Clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye. Na eno na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baabi a gise 21st Clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a womu wo ho 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st Clinic. Woman is sciatica expert. Jimmy D. Ekwan papa won sabetumi aka osika a wohia intemginafo biara. Wo ZPay so no. Won sabetumi aka wo MoneyGram cash pickup token ko ZPay mobile money so. Asanso e di 10 cedis. Na ya sanso de kasamre apay wo so. You sika wo ZPay agent a eben wo. Netia entity kitwe bipe. You sika abie biara wope a ohaw biara nimu. Se wope MoneyGram fa wo mobile na bo *270#. Na fe wa bo option 7. Na wo wia wakoyen agent ahoduo pi a eben wo akoyi usika. Yen ho no nya wope na yeye. Bank for bepon na ZPay mobile money de. Ye boho abre biara. Jimmy D akwenye bebre a akwensidie biara nimu. Nemum kaise nsise kakra wo ho.
abusua ya ma ye ho akwaba said ye na ye kano London fan club one of my I start say Mikene auntie Mrs. Rebecca amankwanom o start UK fan club no one start here say any nyasem keto akra nti obi a wo London na wani je ho say ekue wo be join bi no bo modern say wo be fa homen 079 61 75 25 55 079 61 75 25 55 na upese wo London na yekuya ye keka ye ho abomi o join ni bia MK sweet MK ni number ai ono na obe friend no na eche ye de Mrs. Rebecca mankwa nso de ebeka on so far UK wama free fan club na no Irama sister Antiama anas ono woto nam na nakua Peckham Wendy Linda do Jumo St. Thomas's Auntie Becky or Cambridge Mike or Manor House Wendy or Elephant and Castle na fe Ramans or Wembley one and a frasia what a club na my intino ubetimi afre Mike was 079 617 52522 079 617 525 52555 I London we all London so all London who outside London who Scotland who Ireland na omo pese omo join a club na 079 617 52555 na anyone enkasa ebisua enfa course edu na nyameche ene yentoa yenkomo no so 0554931931 0548931931 na yenya Joshua kwan said o makase ochina no ombeba nti hello Pacho din baby akase free Pacho din dia san let you and my money my obo ami from you you move the pa that is there because of bo again or do na misrano on freeze ideal come 2001 and I'm so welcome bo the corner na say mo say nda mo kan ho ba if you ban it to me bruso na am say misrano also ba jubezo ba itmen no sana madaju so mo we da me so mo atitinti tete se mabetena ho bi na me sane gu ha onya butre pa so ba body so furu mu fia na ko fa bufra onya butre me da wase hello udin baby akase free man pacho me akase free akra mabeka na emi say abantie no ohia when you're broken heart and problem me na I say obana ya opamon na okwa wakofa na ba no wo yes happen na o ma obano a habit say oh be ma ne domidodo nti o tnanta on se debiano tnanta be ma na say ombuno on respect no be ma ne pamono sa na okofa na won so okay kawata na muna bema na mpeno enwa na meguso ayeden aye because opamo me crowd be sa be yeden abe same girl ni ko yi no or expect say bema ni be sa be fa no you understand if habit no problem no so say free bema no oba no discipline no so kwa mane nko na ni busian fon kasa sanfa ne mra and the ama busian fon free bema no say because on worry girl ni inti na ma busian fon person omodi o ma tin bema no pacho me da mas Yenso yeda wase. Hello. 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 Udin baby how ka free. Because your family mama nyako ne ka free akampi akina dente. Yo yeti o mama nyako. Ni ya be mama. Ya ade.
na my abano mama you stop you need to charge no me make us first many more the way I make hold bear man to say bear man one na me wa botra the bume enti ile man you hard me you city man ever bear man to me see me one or the oban enti me bear man ka na kuma enti ne na o se ko bi no on share ne man the letter na no me da se Yanso yada wase papa. Hello. Hello. Pacho din baby akase free. Pacho, I'm Martin, because I fit tonight. You ajama. Right. Sa problem ma fresh view. Sa pro. Na fresh bi. Obana tini bo me minim te say yi. Me ankasa me kwa hu kirem. Nti sɛ ɔbɛrima na ɔka n'asɛm no sɛ ne deɛ ne de sɛ me deɛ ɛndɛ man gafra kɔs ɛbaa saa me ne ɔbaa no me ne wo baako nti ɛyɛ saa no me de ahomateɛ ɛkɔ social welfare yɛkɔka asɛm no anyɛ yie ɔbaa no ha me ama mɛtene me sa wɔ no so nyame nkoa me gye bufu bɔɔ no baabi abu hwee no nyɛ nyame na gyina akyi a nkasa bere nka medam nti in fact, mine do what was your ma. Said it was about show before one shey. Oh, there some bro. So Abraham and the guy. Yama I don't my yam leader says I'm a woman was I be seen about 20 something years. Menene Konda. Yo. But menene guy and every single on social rational. Hello. Good afternoon. Afternoon by Madin baby akase free. Mr. Cho, if you need me, I'm free to make you master. No. If I told them enough from now, walk on a moon in you. A man or food to a big look, master was so. What would you look at that? So what I say, if you never saw what a slow bear man and not all your sad, no. Think a bear man and cat, a year or barn, yeah, I know the bad radio system for the more. And come over come and barn a pap, boy, no, you look at that. Ain't no more once some young can say, then on the crying yas or bar prayer what some bow, Baba, I believe it near the Apollo that should get. Ain't I was so proud about I am sister and my ban what near done for. A man and follow your son almost here. Sometimes if you then find that you have no a year, no more back to a woman. Ain't no monster no asam and Caboy will look at a boy or form. Obi ba ha ye nyina obi achi said ye wo kan se oba ne ba ya nke be kan ma no enye mi show yi so a oba ye nyina iti asem no ye so adwen ye de no kra to be bieda bibia no ache se Joshua ye oto onu kasa na asem no kan na o kan na yaw ene ha no ne enim se wo chena ne nyina betwa Joshua maja akwan why nyame ya adoma wo chena why yebesen hia na yahu na bedu ocha na asem no ni titru pa baby a akra no de no na yahunu de be why erade show so why yo show so yo eni bye bye ochina adumo eyo me ba Joshua kwan ochina nso bi aji wa Sylvia ochina ibenya no na nkatwa kurukuruwa na me bai opene yere nanso ye yasem ai bai wana kotia kutuma ma me be broken heart be sa kase be nwotwe na ate ase ni komu enso nyame ne bo afo srota na chi okọ evia obetina jensen ifa me pa mo cha mo me enya birthday si free o why na ye nkoya nim esrem ada okay we ye Mrs. Vasti akomia kwa ache ane ifri ukun pastor akomia Pastor Eugene, Lady Reverend, Angelina, and our Hima of Sompa, one of the show no, when I'm in Shroud. Now, Omadi Ying and so in young queen. We Edward Adumba for or ye Juma, Mr. Jamasi and Aguna, as the hospital, and me Buffalo Pamua, and I wish the young Kubre Bui, and so at the Amaye, when I'm in Shroud, Papa. Enti na asa ye kwa bo atwa sempa etia
ne deɛ wɔ ɛmi sɛ ne birthday me boa because watwerɛ wɔ ha akua watwerɛ asɛm page a ɛnɛ na woda wamfa photo ama wɔde aba na wɔ ana yi ma yɛ ɔfɛ na watwerɛ to phone so mfa ma yɛ watwerɛ to phone so yɛ ɔfɔ mfa ma yɛ Emmanuel Sego photo no wade ahyɛ bɔsɛm we wode yɛ dɛ wode ahyɛ bɔsa hyɛ so yo ɔhema akua watwerɛ asɛm page a anti edit ai tumi so ahyɛ da akɔyɛ photo shoot ankasa ama ne ho ayɛ fɛ ba akua watwerɛ no no ɛnɛ na woda ba fɛfɛ ane yɛrehyɛ wate onyame ma utiri mu pɔ no wasɛm pa nyina emrem ɛnɛ mɛba hɔ ati wie pɛ me ban kransa na ma be fawo e de wa ko obu onye suro ni akwa akodi ufuo ni emle nkwan ai eni nsuso a ware suso ankware no ni mmire me do be ko bu onye suro no wakwa akodi bi ama ohu ato apam e ya fa no ko ho ma me oda nti sanatie abusua no aye nkomo no ye beto aso nyame kyene ne ma ma ofie mpa cha o mon transe ma ye wai yesere mo amomo mon transe ma ye na ye nto aso na mizo any 5G any yekanfo de ama adofo nyina me pacho mizo yi wo betimi anya bi na wo de udwuma wo ye ye wo topon bibia wo betimi ade aye na 5G ne nso siesie ni padua no ma wo ye kama wo benya bi e wo manager dan ye ho wo hwa overseas bi kan supermarket about post office and manje mama Esther Outcome Royal Ventures after Baptist University 5G PNC Ventures na Sachi Enterprises of Abinchi owura kwakwachi kufuru 0243 329414 and Kimvu Enterprise and so swami 0263 752 for a year baby Bishop 75 honey ye kro Jewel eni ma papa 5 cities ko ade egumitri anu yi unya bi o baby agi say Bishop do be too cool open red and silver ya obenya bi open silver girlfriend kawa o de be hye wonsa ni nyina obenya bi o Bishop kama space hye bibia na ne bo no wo fom etufo ne makoma monkoi enrom amakansa no bako enrom a ade hye market achi adwumayefo na nimu te papa from 0598 585219 and 0554 304 135 Mami Abe Okunini ya santoa e wo drum wo hwe honhom de abepiem na mu so ba ni bema mu wo haw e wo awo ho fibroids ayamukro hernia ya be clinic ni koko syphilis gonorrhea abe en sickle cell mujam ya de ni nyina da Mami Abe nyame ama ne tumi yo tano so apatrapa new site 0243 345 392 and 0506 460 208 Tabita Kumi so for alignment one and then Wednesday wo year free screening and diabetes any prostate liver infections or hair or be sure na fe kidney or how be ma ya na be ma mu hihyew usisimu ka pe udu sinani matim kaja e ma o heba treatment massage twagu me pa chow Bomodin se wodu ani be chemo so full alignment and crying Firestone Food Bridge wa takwa di sunwan so ye ho 0202 347 647 21st clinic. We are the sciatica expert. Utu asinti na nutrition. Papai. Unipeduano was 21st clinic. Ojo Nwenje. O mama ya wadi ya 15 branches in Ghana. Isi sinatme. Ya ye djuma. E pa chow and we are overseas. Ya de bia. Kumase. Oboase Council Court Junction and Crandome Market. Sunyane wa wodi no se sitie ukuku 0540311311 0249311311 Traders Farm black and yellow bidie powder enya sam ketwa etu ebro free ni pedu ese bia bo office ya obi enya bi obi enya bi wo ka mu fesi ho wo kwaji wani kura fa bi sho ba ni nipa boni abawi ase wa hwa won se de aduro koguma wonum ya na aduro ni nyina wo se woni wa hura sie no cholesterol ji ni pedu aboso fa bi gu nsum de no fa bi gu nsum nanom wa uja wo na utumi se bon fa bi gu nsum nanom da ye munye bomoden na e di detoxify
acidify your body ni nyina emfa emma one senya hangover fe go show na halitosis fe go brush na switchu se body be kama enya bi Freddie Mens Danny Herber Apidan Colinac Misty and a Blessing Requa friend 0243 943 eni ma papa 413 chuda chakopa eni nkomo me pa chaw enra idi nkomo efa nyameche ho na ene ye beto aso maame tenase wai madam betenase na eni nkomo emfa obey ho madam it is saying pacha nyame adom ye ho ye nyameche it is saying nyame adom asa we aprewa bi sei adai abofo ni ntia abofo ne ma ya prewa ene ka kire o mse we dia yempe abofo no abofo na mo ya prewa dia yempe eno dia abofo no na mo ya prewa madam eniema bi sei no ya nkrofo edawto gidie wo mu no sha efi se nyame chestati se o ye nyame dwuman nkrofo a se baby a wotie wo fi pamfo ne ade sei ne nipa gini tum pacha o efi a yetimi ndie mpo omanje na ntuma masesi mpo omo ya ni omuti omu nyina tu jae adai omse ebe yi ana omo se bra bi die mpo ka kire ye plain se o man nyame che kwan man nya adwuma na o ye no e wo fie na yetim no nti so se nyame na afre na ye be hwe ne nyankopon no sampa ono na wa afre na nti ye da na adwo omo soja e wo ye dan chi 3 months ye beda bia na obi abe soja ye kan ye hu ni pakro no kosi se afa bra na mo wantumi antena fi ho mkobo me difo panyin amane no say so obe challenge akwala we ya obehwe se nyanyame na afre na yete ho ye hwe within 3 months bra ni tu jae ekotena ba bi ja na yire ne ma wo fie nim anyame che se me nyankopon afre me wa ma me angels amene omuti fie ha de a ena wo se wo ma me kwan ma me nye me nyankopon adwuma de ane wonso wonsa no adwuma nyina behye ampa se si aye ka sai bra no no wo shop mienu abo aso to ho se si aye ato ni nyina mu ni bibia e basa ena ba konso ye ne tifi ono so ye fie ura no ne wo fa yire no no won de o de no ye so boloton o di so bolo ni bi ma me galon ma se me fa manya me che no sa tam no na ye nte na no nti no onkasa e bet no hu ade e be o se nya me ma no kwan so onkasa nti no onkasa nti madam no di so bolo ma me se me nje na me fa manya me che no me se media me mpa si kire aduane o nti me ba no so me mfa sa entete no o se o wo de agisi ho na we de ma ye ma mfa sugar bi angum nti fa ma no na me se yo na me je ye na me ka kire nya me che no se fasha fridge mu men no fasha ho na me de she ho 2 weeks no se kohwiegu gatam na me kohwiegu gatam and 2 weeks bi ebe ba no na madam na pake ne niam nyina tu afifie ho nti ye de ye nim wan kraye ye nim ti ni kunu na obaaye no se nya me che me yiri so koja aware omo ye muslim fo me yiri so koja aware ti ma fa chire se me ko bisa me hu me nya ne bone so tu afifie ha me nimba bi one nampo nti me so me pese me hu ne ekotuamu ekoso nti me ko ba bi ti me kwa na mo se nya me bi abeso mu fie ho e na wo yire no ompe saade ni nti wakotemti akwala no na angels no mugu akwala no ne ho wo ne dan mu wo no omo na omo mia ne mene anka omuku na wadwane so onware ye aboa so to ho ana ye tie nti obi anim ye wo to ho omo nim sa sister no wadwane afrifie ho nti na che se fie na ye timu no obi asuru akwala no ma fie wura no mpo kan se nyame Facebook na obi a comment say omunim onim nyameche na niema oye no ehu nipa kro no wa comment ebi mu so edi ebi mu so di atem say ye boa o ye bayifo we say ye mani nko school na me say o school say na ni school mu so omoje adumi tumu mpacho ni school mu so
ye call ye no ye kɔbɔ papa na man ne afi sɛ ɔsɔre anɔpa na sɛ ɔbɛkɔ school a na sɛ honhom ne ba ɛba ne so a nyame bie n'ani a ɔbɛyɛ adwuma ma nkrɔfo a ɔmode ɔmo abisade aba nti obɛduru school na wayɛ late ebi wa 9:30 na yɛ sɛ de kɔto school a nanim sɛ na aba o na ne ma ne kɔ school no na wonye nyame dwuma ne weekends ye obey obet ade no honhom no na eba ne so a wontimi enkontu ebi anipa ne hia aware o se nipa no mu fie o ma ya bibi se nti kotomok na hwie gu bola so ansa na wako school omo so time no mo de ya ade enje no gina ne ho e na o ma na ye sa ade na se ye kopem mok na okọ hwie gu bola so e ma nipa na o de na bisa ade abeto ne yankopon anim no ti e bedu school no na wa ye late ni ye kobo school ana ma ne na o si wo miamu mpo meyire oyare nti nyamecha nyankopɔ kasa ma meyire na tam bia obeye nyankopɔ adwuma no fa ne bra na ɔno amu ɔnam ho ni made na msi yo na ɔde na yire mai nyamecha o ma na akwankyere na yire ne se me ho atɔ me nyamecha na nani ya na ya na ɔso hu ade yi ɔkɔ school a hu ade nkyere na o ma na akwankyere nyame ye na adom na ne ho tɔ ni sisi so na ɛkyea ɛno nso ne ho tɔ no na ɔse nyamecha tam bia o hwan ho na ye de aba nyame che ho ye de aba bo ni sisi mu no mpaacho ma me wo fa ba na me so obetena me nchen na ye ne netie abranya me cha adom ne baaye no nya nso mu baaye fa kire busa asem no nti me wo fa ba na obetena me nchen mpaacho wo ye sremni na me wo fa ko wo no nti wo maame ewu na papa nso ewu na me na madi maame ade na ye busuanfo de ne bre me se me nhwe no na meje no nti not ye nchen ono nyame che nete ti adom ne baaye no no na nyame che tete ne 3 months no afi angels no hu omo na onu su hu angels no ye bom pa o se ma bibia ye ha te se nwusie obebie na ni o se ma angel na si a ode e bato nyame che nsa so ti onu mpo no ma mi hu nsa mpa angels no so omo wo ye nchen no ye no kore no me wo fa ba no no hu ye nti akwala no yesremni no omo aye ne omo ti area no so ebi mu ye ni kuromfo nti omo hu se ono nyame che ya akwankyere ono ne ye no omo friends wo akwala a aboda mo ma me mfa ne ko hospital wo de udi na chi enwane nko nyame betia ti ye ko school ye ba fi akwala na adwane oni fie ho ye ko report asem no ma Pontin police station e na ye ko kan ho asa akire na ma me bi frɛ o kuma se ho se akwala na ba ne nchen so be ye pa o pa adan ya o so ne me nete be ontumi ntina ti ade chi ya me bo nya me cha ma ne na o se wa ye me bone ti me angels no ma pam no na ne ni kuromfo bi akeka me ho nsem nti na me angels na pam no ti ade chi ya ye bo mpa ye o se ma hwe ni o ma nana ye frɛ ne nana ye de ne to me nana nti ye frɛ akwala no nana o se ni o ma nana call ye no hwe o ya Allahu akbaru me angels no de aba akɔ boni sisi achi ti me de o kan me to mani hwe madam nani na me yi mani ne ye boy empire 2 weeks madam na kadam madam ne kadam more than 2 months ti afi o mu hu ya o mu ni mi se enam ne wa ye no so na bet ontumi mfa asem no meto ye nim na ye de nyame adom ojeja ho ana se ya o mu kansem sa bi se wa bodam bi sese na ya na hawo eno de ha me bebre ofisa Ghana ha ma hu adifo bebre a ye didi omo atem ema omo awofo bam timi de ya me gya ni nyina ma urade yo nyame che eneme wo so ekwan pe so na ya wote abofo ne no omo kagu asum ana hu omo so omo gina ho Ihu omo so omo gina ho na yamfa ne se obi di na nasema ba abrew se bi anyame che mi hia wo me pese onyankopon ne boa me na menya ba bofo no sai no ne wo communicate kwan be so no ne wo kasa se bi amaami we ye be ma ne basi ana be so omo ye ne sai omo kan omo frame me sa 5 times and sa ma tu omo kan tu omo kan kwala se amaji atum na maka chire ni pan omo bo udi nyameche it's sa 5 times esa na wahu se bofo no ne wo kasa no wa kasa mkro na gu asum ti se bi amea no wa ka kire me se bi amama ohini ni kasa e kire no wa ka kire me na beda na wo ka kire me ame maji asem na di e de na mehu a mehu se no kore Yankopon me try obeyi
ɛho akyerɛ no wahu sɛ ampa ɛnokorɛ obeyi akyerɛ me kwan bɛɛ so bɛma wasom daeɛ ti mɛso adeɛ ne ho daeɛ sɛ me deɛ rase sɛ deɛ me deɛ na abɛka kyerɛ me a meso ho daeɛ na meka kyerɛ wo no ai na wakyerɛ wo adekora yɛ fama na kwankyerɛ na adra na wakwankyerɛ nyina asa yɛ na akɔyɛ biscuit ne tɔfe ne kalipa de wosa ne nti abɔfoɔ no provisions nkwa na ɔmo ma wo de yɛ adwuma ai sa asa me bɛyi wo de na akɔyɛ kalipo ne yɛ abɔfoɔ no na sɛ wokɔ school anyamekyɛ yɛ abɔfoɔ ne ba ho mo ba ho nti ana ade a madam kyerɛ no mo bɛkyerɛ wo ana ɔmo bɛkyerɛ me ba deɛ madam ka na ɔmo si hwɛ no mansie na ɔmo no gyina hɔ kyerɛ wo ai enti school madam nyamekyɛ ɔbɔ ne ho mɔden mpacha wo madeɛ pa odi first mpacha na kyɛ sɛ abɔfoɔ no nyamekyɛ wo mu wie mu ma ho dia ina ya obɛkyerɛ wo no enji kofi ana Gabriel na akwa ame na ama English ni na omo ba ho yes ya wo ko school a wo si wo ma me nka ne ho na bofo na begina gate na no twɔ na kyɛ sɛ baabi a wo ko na bi omo no na mana mo ne me na nam na ya wo nsuro bi mi nsuro unsuro abofo no dabi adentia abofo no eya omo si hwɛ no mansuro enti unsuro wom nyame kyei abofo mutu ataban ana omo wa ataban mebo a ɛna no na mo ni di nkomo wo se ebi mo ya mo kala ne ye pink abofo de no mo de ne ye pink no Gabriel no mo ya dudu enti Gabriel dudu no mo ma taba ne ye pink na se bofo no so Gabriel ne nko na anim ne din omo ma kan de da ekire na abehu mu din ana da bay March next year ene ye bebubo mu din a kire wo media wasemu wo so wate atomu ana nyameche obi a ojo nso kete so nso nyame ama ho tumi wo be ya kwankyira ma ne obi gya ajo nso na no na wo mo a huhu ma ware no spiritual marriage no now say no direction no mo ye ne abofo no ma ye ne say abofo ne ju edabia o ma mbutu ho na o mo de o mo sa someso na o ma bompa ya gumeso na ya oti ho ana wo ye sei wo ye bibi sei bibusa wa se huhum no ayedin na huhum ni timi yedin sa Samu no Nyankopon peja mu no man kofo peja na kofo opeja na kofo ti den sam timi ntana fa akro ba musa na ntimi ntana fa akro odi nyame kyanya akom bi na wo na akom bi na wo kom kyere osoro ahini nyame kye piesi wasoro ahini ne yedie ana bibi foforo na abaya o be ye krokro de dwon o be dada o ma me no mo ayo ha ifie japade bi na ka kire wakotu nso aka kire me o na anti antum onda nyameche so obi ka se wonyi ni a wadom ni a ya na hawo ti se obi ka se ti se omo ka se wabodam no omo ka sa ya na hawo da bi mi dia ha mi bebrisa adentia na hawo Yankopon no ka kire me ase me ma na hawo and I know I me no office no prekope na me ti se wo ka se are you talking to me na waso me
na mbusa wo sa de na wo say ya na wo ti voice no so ye ka bibi egu asum e wono wana na no wo kasa no abonsam Gabriel to da bia wo tete voice ni bebre ana ai madam to da bia se ne nkas ne nkomo nso nsisi su e no ene sei ana wo so ntia ne etia ne se o se abonsam Gabriel bi e ba e ka kire ne se wo so yi o ma ho na chese bonsam bofu bi mo nso kasa kire no sa na eti o mo kasa kire no Inti bofu no ka chense bonsam Gabriel so peso kire se bonsam bofu bonsam bofu enso kasa kire no se o onfo no nya adwuma na obema na nya sika bebre na ode nyame ye adwuma na sika sen na wanya na o se me nyankopon wo ni bre ade sa na me nyankopon ka kire me se wani bre ade nti na oto ba afom no nti enya wo na me de wo be ye adwuma me nyankopon na wa soma me se me ye adwuma asemu ya ni adini o me ze jambo hu o this o man wa kwankyere na wo je nyame dia na wo ne wo behu wo wani so odaye mu no e na wo beje adi se ampa de wo kan fi nyame sana nditi nyame che ade na wo fa bana o training no na na fi onu so hu ade no training for how long mpa cho training for 3 months just adom ne baaye no adom ne ba se Moses adom nti se wo hu se picture bi okura Moses ya chiro Moses a o se adom ne ye Moses adom e na nyame de ama no nti onpe Aaron na onboa na ontete no na kasa ma no na ya akola nti otete me wo fa ba no ma na me wo fa ba no po no hu ade so obi kana se mpo kire nyame cha na me wo fa ba na ka se ma nipa na okasa no mi hu ne se na ha no picture no kra Moses o se adom no ye Moses adom nti na say ye pe hu book ma no nti so na o ya all night Friday bi o ya all night nyameche o ya all night e me nkrofo ba o mo bisa mo bisa de e wo ne ho no o man mi ginam nti me bo se o mo hi awo ono no bie book ni mu Moses book ni mu ba bia Israel for no twa nsuo no twa epo no na wa bie picture na akere me na wa mama kan na wa kire ase o twi mu akere no o se o mo hi awo no a o mu ni awo de no we ni ade be bo mpa ya ama no na wa kan akere me na me so magina so na me ne nipa na bo mpa ya na me esre de ama sa nkrofo no e na mpa ya no so wo bo a me ye bo mpa ya no o mobile oso ano nipa na ye bo ne ho mpae no bia na nyame yi ne ho ade a kire no ohu ni se o hwe TV nti se wo o de na adwen ko mpae no so dede no so ohu ni ade no twa kire no me bo mpae no so te ho na wo hwe eji na bi wa me ne mo kasa wona me kasa na bo se matese wa ka bibi e wa chire sa na o ye na adwuma nti me na watete me a me na me bo mpae man krofo ba me de foto a me de be ma one se ina smachi se odom na ba no mani hu se oya kola entitie bi ese ye de tete akola no ese ye de tete no maye nya ne se adom ni nti ase wo ye niema bi a ope ye kasa ne hu kura ye suro me pacho sila oya kola Yesu wotena ase me ye tete no kopim se na edu ta ma yesu ode adom ni pie adwuma ti mesra wo sa de ne de enya ne pema no sa adom ni nti ye ntia no me wo bayi ye mesane one na adom ni na ba bia me so ne mu a me to na me de be kwa kogina no onsi ni office obi me na me mpesa de no adom ni wo ho ye de obuo be ma edin no a eda ne so no batase ye tete ne sakola mesra wo pa enya ne pema no nyameche yes ma ti say no e de na wo ka kire Ghana for wie ebri say obi a wo ha obi da ne so no wo mla nyame be fa so amana enye oje ai o ya sure ai oju nyankopon ni di ai me gini di oji abofo ni di ai me ji abofo ni nsu di ayo na ya uma me umie mani na me hu abofo ne kakra nko bia wa nu yale abofo ma hu bia wa ni o
sa o ma mi mhwa abofo ni bi ebusua me enya ayimra na yemie ye yahoma ne ntum na ne ebobo ba no so kanisa ye ba center o se bibi ne na moyem waya si twaw kokete so awona onumu atuntumi ni a edro ye tete edro ya anoma di mu adanse e ma muja ni di afu sane ye no kwase na o mai mu be bi to nro bia obenya bia tran kase no tachi ma kente ye ben taxi rank o pedodo mo tu a ko ye baseline pharmacy friend 0247 887 436 dimpa heba mesha malaria nti de bia wogu so typhoid hadwen ma usole udua so wonu mu atu ni pedua ni mututu eno so ebo adwuma yam kro osa na fe ye de gastromisha no kuno menstrual plus de oba ni bema enso ebo ayen eyi menstrual plus ne de ma braye mu haw any vagina discharges ensuo ta guwa enye nikakra ubenya bi ewo Mr. Eba Kumasi Jeff Eba Mankesi Mpene Eba Cape Coast nimdie otakra de na nabo ache wotema ene akra ene kuswo ashamai frame 0248778899 Diamed Diagnostical Center Dr. Marina and Dr. Joshua also be you fibroid no on fast kind count ti say yes be fibroid operation na usuro operation semi amitiwo ya bo modern say we be Fred Dr. wa wo Kumasi no 0267 018 289 and crying 0243 176 119 Universal Natural Clinic. Ye numpemu adwuma inumpemu wachi uchepe ukotodwe yebedi buro nya ya wo yi bebe enya sam keto akora sasabro malaria typhoid hepatitis ayamkuro ayade wo ho a edro ho doctors ahaban kasa wote o watonso S line bembo nsuom friend 0556244102 0200 158 272 na yene wo monkomo eni da so ho eba clinic doctor edo usu se o ha bia wani kosua so hwade e wachira hu ya na niam na kabomu nipa mienu ya na hu ani so se rainbow ni nyina ya o ha wade wo ye ni so o ma waduro nu mfa hu wani ni so de be mo wanom na ye wani ni so adwuma no achi diabetes stroke hypertension prostate typhoid koko malaria tipa yedenden eni sisi yade ya wotakrade port quarters ben ak Bishop Porter's Girls Kumasi Kwada so Estate Park and Kraitabola Alaji Walako Junction 0559 901234 na 0596198884 na upese ukwabruchire ukosua de wo the scholarship baby ebeboa ama visa sema ye kama express group Canada, US, UK, Australia, New Zealand, and Germany nyina no ye bo adwuma so ewo ho. Frɛ yɛn was 0249 00 04 48 and 0555 50 067 0508 11 1343 na ene yene emo enkomo. Enti madam edi pa ne fi se nyameche adumi ba ne so waya ma wankasa ye oye maame no ohu adwiriw nyame afa ne so aya wonwanwa mpacho ne nyame afa me so a aya me nwanwa ne se ma omotwa bra nanso okasa na omo akwankyira na omo ote ahaban e de to me phone so ebi oba no ye nim no ye nim ba bi o be ofra ote ye nkan no ofra o phone so a o se watwa bra nti wa wode no kosua bi anim nti menyankopon be ma wanya wode afufuro na wode anyem nti o ma ote ahaban de to me phone so a no aka kire nipa akoro no phone so onfa ne nsamfa onu ni phone aba bi owo no so no mfa nto na ya se bi o se 3 times bi o se 4 times nipa ne de to na ya se a nipa ne so obeda no obesum dae na ya so ne nsa de na akowura edan fefefe bim ti edi 3 days a o se me mama bofo no e de wonkwala abro 3 days no o yes ade no wi a o ya angels ni dem ho no o yes ade no
ɔmo kyerɛ no ɛkwan yɛ ɔmfa so ɔnyɛ nkwalaa no ɔde baby ɔyɛ mu nyinaa na ɔde yɛ na kyɛ sɛ yɛahyɛ dɛ bɔhyɛ dɛ yidan baako abɔfoɔ ɛdan baako sɛsi adeɛ mpo ɛdan baako a yɛn nyinaa na yɛdam abɔfoɔ no nyankopɔn ne sɛ yɛne angels ne ndaba bi ɔno da no nti yɛde angels na gu ɛdan ne half na yɛn nso yɛda half ɛna ɔmo hwɛ no so nti no wayɛ saa kwankyerɛ no ɔtena hɔ nti ɔtena hɔ a na wafrɛ sɛ nje Gabriel na wafrɛ ne sɛ bra na watena hɔ nti baby wɔyɛ ɛne nneɛma ɔno akasa ɔmo ka kyerɛ no sɛ ɔmpɛ ɔsɛ ɔno yɛ mmaa na ɔmo ni gyidie no sɛ yɛyi na awɔde a ɔni gyidie nti ɔno woka kyerɛ ne sɛ somgye wo nkwala mpa ɔmfa na akoma ngye nti ɔno no ɔbɛyɛ adeɛ no wɔ angels ne dan mu hɔ nipa no gyina phone no so na ɔyɛ na ɔne wo bɔ mpae na me ne nipa no kasa na ɔno ma angels ne nso kasa na ɔyɛ wie a na ɔde baby ɔyɛ na afefa ne nsa ho owie a na watene ne nsa mehu sɛ wɔtene ne nsa de ma te sɛ ne ɔde ma angel no ɔse gye fa kɔma asomasi na yɛte yɛdan mu hɔ yɛtwɛn ma ɔmo nso akɔduru baabi nipa no wɔ nti yɛte yɛdan mu hɔ phone no so na megye information ɛne direction a nipa no baabi ɔte so ɔwɔ aburokyire mpo ɔbɛka kyerɛ me na wakyerɛ me area ɔte na waka brɔno a ɔte na wakyerɛ ne fie paint color ɛwɔ ne gate na waka ne nyinaa me gyina phone no so na yɛyɛ saa ɔse wɔ nipa angels na bɛduru wo nkyɛn nti tena mpa so a na tena wo dan mu hɔ na ɔmo de ba na ebrɛw ɔmo de ba na ebrɛw na ɔma nipa na atena hɔ na wabɔ ataadeɛ kala ɛhyɛ no akyerɛ me na maka akyerɛ no nyamkyɛ na ɔno nso aka kyerɛ angels ne sɛ mokɔ a nipa ɔhyɛ ataadeɛ sei no ɔno na ohia awoɔ no momfa ma no nti sɛ ɔmo duru hɔ a na ɔmo nso aka kyerɛ nyamkyɛ sɛ yɛduru hɔ yɛho ataadeɛ kala sei na ɔmo aka kyerɛ no ɔsɛ ma ka kyerɛ nipa korɔ no sɛ me se ɔnyɛ din na ɔmo de ɔmo nsa bɛto n'afu so nti onya aka sɛ yɛde yɛnsa na ɔmo nso aka kyerɛ sɛ yɛde yɛnsa to n'afu so ɔsɛ ka kyerɛ ne sɛ wanya ne nkɔla awie nti ɔmfa ase da ma awurade nti ɛno ana kyerɛ sɛ angels na ayɛ ɔmo adwuma that very moment bɛyɛ 10 minutes no na ɔne angels na ayɛ adwuma na awie mpapa no wɔfa ase baako wɔtwa bra ɔno nso ɔse fibroid nti na wanwo wantumi anwo bi ɔwɔ baako pɛ wanwo bi fibroid no wɔ ne yam nyame kyɛ ma yɛtena yɛdan mu hɔ angels ne nkyɛn ɔse fibroid no ne ɛyɛ honam no deɛ agye sɛ ɔkɔwo a na nkɔmbɛyi ba ne ɛyɛ spirit ɛyɛ honhom mu deɛ ne deɛ ɛne ɔsoma angels ma ɔmo kɔyi fibroid no te sɛ nea meka sɛ ɔmo twitwa me no 2 weeks me wɔfa mpapa ne wɔfa ase ne sɛ ɔkɔ hospital ɔmo hwɛ yɛ ɔmo si da bi a wode ewe deɛ ɛnyɛ we na wode ba ha yɛtwa wo scan na ɛwɔ so no problem na ɛwɔ a wode no ɛnyɛ no na wode aba yɛasan atwa wo no nti ɛhɔ na ɔfrɛ me sɛ madam mekɔɔ yɛ ɔmo sɛ awodeɛ no yɛ foforɔ na problem biara nim fibroid biara ɛnnim nti ɛnyɛ we na mo kan sɛ ɔmbɛyɛ me operation no nti ɔmo anyɛ me operation no na ɔsan bae yo nti na kyɛ sɛ deɛ wɔ hɔ no no ɛna mpanyinfoɔ nso ɔmo da adwo nso ɛno nso sɛ nyame fa ne so na nipa ni twa adwo nso ɛyɛ na ɛyɛ me dɛ me kuromfo ɔmo hwɛ me baabi a me firi pa ɔmo hwɛ me sister baako ne ba ɔse wanya 17 years ɔda so dwonso yɛ ɔyɛ akwankyerɛ ma no yɛne ne yɛ akwankyerɛ wɔ fie ɔyɛ bi ma no week ɔse madam edi 1 week a nyamkyɛ kan sɛ ɔwɔ na ɛda mase na epu nsuo gu mase no nti ɔyɛ akwankyerɛ no wɔkum ɔwɔ no ɛno ano no mandwonso bie yɛnura akyi ɔfrɛ yɛ ka kyerɛ sɛ ɔtwa adwonso no ti nyamkyɛ kɔso ayɛ nyamedwuma no why yo memfa ahantan ka ho yakola na nyame mfa wo nya adwuma no wate yo na yenso ye de ahoɔden ene yenimudie ebeta wachi amadom na yekese wate yo so no se me de o assignment kakraka ye ho adwuma me ba yo nyame be ye why yemfa course kakra 0551931931 0548931931 hello Pacho din baby akase free Pacho me dia let me ka se kasa you are jealous yentio Pacho line I chama me de keep there and down I say there but the deep line is not to Osi nyankopon ma wo mo kwan ya muntie osi nyantie say ye ma wo mo kwan se enipa mra baabi o mo wo ti wo de wo frɛ na de ono be ye bia mba wo fon so le ba chama ti ye frɛ na ye nya wa Africa frita kwa mo pere papa
Ghana for. What's in your missy a mouth? Come see who the Ghana for each. Adi ancestor we no krano. Obakwa kwa ya madom na say. Any pan was it nyame ma kwa so obi mra de frɛ no. Wo si twan. Ke be frita kwa ba Kumasi. Africa. Hello. Hello. Hello, good afternoon, mommy. Udi baby akase free. Me vem come up for me kase free nto. Yo, it's you. Mo program we since as on papa me gi me fidi into the order. Me kai mu kura me tie me kai. Anadu bi enam de dana kakra me timi aka kire me bana me se. Me sre no a one ma me na omo ma sika eni wo mo anim. Me sre wo mo ada wo ma na adum we die. Ya me no ha be kire ni tumi. E wo mo so. Ya dasipa. Hello. Hello, ma. Udi baby akase free. Bacha 50. Yet you. Bacha, omonam and normal this way in Ofra Enko. No check off phone. Check off phone. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, baby akase free. But I chose, Yamicha, some more okay, no, I won't fun. The day in the corner when I'm some of the best program, getting the top starting the TV. But come on, good idea, the company to Johnny and Fred White. And run or buy, and also yeah, day. And I know when I'm a Yamaka, it's only a cool corner to a lady that the pocket party. The nothing between the country of the phone. It's that one name. It's baby. Yo, na me chenya nkopon das. Hello. Hello. Udin baby akase free. I'm kaza aka. Yet you. Me say so for be invite you some man on mon pa man mo farenko. Yati no me yadom no so ati so fu be inviting is fa ne bra emfa ne nko no mo mpa o ma frefra o mo mfra me na nka wo he nyame che he se wantie wo asem no ame no ka no bra me bro na ni agere wa bofo no wo mo babu mi bi obi afro ame nko ati asara me no ka nyame che he obi afro ame nko ana abeko Obi aha. Hello. Hello. Namaste. I saw any power man that menya. Open why? Namaste. Baby, what the old ma? Would you see afflin? Why? Mister. Oh, yeah, friend. No. Sim Ghana food. Yes, was he a mouse home? See a pepper? Yes. Hello. Hello. Hey, amanga also to. Hello. Me pacha udi baby a okasa free nya me check. Afternoon. Yeah. What je dey? It's power. Breno why? Yo, that's yo. Yo. Hello. Me say me problem doors of power. Me how doors mami. Me ya juma bi hu ano. Ade what ya to mu ana? Okay. Wa kwoti akotum. Da me ya madam ma juma me ya juma kura mi hu so ni ma akoyi amam. Yo nyame behwe why? Wo soro no tena bi ya frɛ no. Mate. Ewrade kan. Mama si na pa mata de fefefe ma mi odi for yi mama si number no na bebobo mai. Na anya sade a mewu. Ai na me kala nso a fefefe means there be mama we have a trance means organic. Mami you na mama nku kama means organic so a natural color. Uniform color. Oh yes, obey ye burunyini bebreba. Unya na bobo wani ase ebi bo.
Mama see ne pama bobo number no kotoko jaje. Yo. Aye. 0543. 0543 rest for chama me. Aye. 0543. 0543 370 005. The patrol sergeant number view. 0543 370 005. Mama see fashion kotoko jansi wo mu ko frese nyame che na ma wo. Dabi we mama see opamade. E ba cha mema mo fra nyina no. Wo pande o mama see ho. Akoma mo yire ne mo guess no. Hello. Hello, madam. Udin baby akase free. Good afternoon. Afternoon. Pacho akola na wo mutena ba radio na so no de mpesa me ka kire ne ma me ne se o ma mo fa la no. Ya ma akola no on sha akola ne yi e wo na di die me ne tanti. Wa ma hwe ne ye dia so no na se sa fre ne se omran program o se me program na mo ni die ni mo ma akola ne nko. E me wi ase ayi hu. Aduma chede na Nyankopon di ama no bi betumi age sa aduma chede ne de ho fi aduma chede ate no kure ma me na ye niema e fata ma wani nko oba no ho ate de betumi ameka kire wa da se pa. Hello. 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 Udin baby akase free. E ba se femi Agnes e se fi etewu. Yo agi entie we. Ma ba so na mi show me ka che ma me ne se on se ne ba ni ye pa. Na se de be ya na dom no enfi ni nsa. Ene Ghana ye hu nti se bi bi ni na so wan sha e ta no. Me sure ne number no di tu ja no se fry enko. O ma du mu phone no. O mo ba kire mo ta ma mo mfre. Na nge so de se ko sunu kroko mu bewu. Yo mama yedasi. Akoti akotomu Ghana for mo mpempa abo. Pray for me nko Ghana for. Hello. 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 Udin baby akase free. E flem ko jeje mfi mi kase free ofoli kurum. Yo ajaja mfi wati etio. Jame kan se ma me nhwe de bani ye na number na no de tu dwane ye fle bi e sia busy. So obi so frɛ. Tie ne obe frɛ. Ahomachi nyina wo frɛ frɛ. Na ahomachi de enti mo mo na. Ye de ye be. Pe number ye frɛ so enko. Ahomachi de mo na. Why? Ndi mo se number ni mi no ma ye ba ko nka. No. Yo. Hello. Hello. Udin baby akase free. Hello. Hello. Bla kasawai yente unka. O kase free techma yeti o. In a number no 155 embusu bi. Yami che bo number no. 0249 377474. Again. 0249 377474. Yo, so madam, tambe no mo mfre no. Mpacho echina. Bi braka se bodi mukakra. Mpacho echina efia no past 7 am on betumi afre akosi anwumre 4. Okay. 5 no sha kwankyira asenti ofra wonsa nka no bi. Nto wo start from emfre echina ano past 7. Akosi anwumre 4 mo fra wonsa beka no. Yo. Ebusu edi wasi na nye nne nkwa na nyame chebeba. Obeta aba. Yene na ye dwuma na akopem so nyame de woje ene ahofadie bebre nyame ma wie bre obronsam de agum puchire mu nyame se obefa akodai so wasane ne ma bebre wugidi a ebe ye hwama wosi wunyini na do aye tintintinti a fa yale ekọ emfa me ho efrem ohini ni amakranche ma sole mapon bye bye. Yaba Sompa Achedie 2023 Bible say nyame Sompa pani say obi ko wunyanka ene erisia mob enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetimi agise